Kyrgyzstan nso ne Venezuela ɛna ɛbɛbɔ. Azerbaijan ɛne Sierra Leone nso ɛbɔ game. Cyprus ne Moldova ɛbɛbɔ, na Rwanda ɔmo ne Estonia nso ɛde asie ne Ghana game no, yɛne Germany ana ɛbɔ. Ɛno ɛyɛ matches ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnɛ anɔpɛ yɛka akyire kakra deɛ ma Ghana game no deɛ, ɛne yɛ 6:45 ɛna saa game no ɛtɔ dwa. Ɛna kyerɛ sɛ ama nsɛm ayɛ de gya ɛwɔ Ghana wɔ biara ɛnso ɛkasa, nti berɛ pɛm saa nkɔmɔ no yɛbɛhwɛ na yɛdi ɛtumi ɛde ama. Ɛno ada matches no bi a ɛtɔ dwa, Haiti ɛtena fie ma Tunisia kɔtɔ bɔbɔ ɔmo ntena ɛyɛ baako, ɔmo nso ɛntumi ante. Mexico game deɛ, ɛno ada mede da na Colombia man no ɛyɛ adeɛ sɛ France ɛkyɛ ɔmo bɔ ɔmo ntena mmiɛnsa ɛma France man no nso no wotumi sɛ nneɛma kɔ yɛ de ma ɔmo. Colombia nso ɛte mu baako. Ɛnti ɛno a ɛno ne matches a ɛtɔ dwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnɛ anɔpɛ mi ka kyerɛ dɛm a. Now mekɔ Manchester United bɔbɔ kɔ ne ma kɔ akɔdi nkɔmɔ kakra. Wokɔ Manchester United a, update a me nsa ka neɛ, ɛno a anwummerɛ na report ɛba sɛ Patrick Dorgu ana ɛyɛ Alexandro Martinez, wɔn nyinaa yɛ players a yɛsɛ wɔn nyinaa ho atɔ mo. Wobɛka saa players wɔn nyinaa apply ana kyɛ sɛ ɛha Manchester United bɔbɔ kɔ no, yɛsɛ mmeranteɛ no ababaka wɔn nso astart training, nti after international break yi, Manchester United players no a wɔn apirapira, the notable ones ni nyinaa nso ɛreba back. Ɛho nkɔmɔ kakra nie. Nkɔmɔ a me nsa ɛka from Barcelona boboko no yɛ sɛ yɛsi wɔn ɛyɛ aka kyerɛ France na ɛyɛ kan sɛ Spain na sɛ team ne sɛ wɔn game a wɔn ne Egypt bɛba na nka ɛbɛyɛ paa de Lamine Yamal wɔn rest aberanteɛ no, ɛsiane sɛ Lamine Yamal na wɔn hia ne yie paa. Wɔn ɛwɔ UEFA Champions League matches ɛdɔm anim, afei wɔn nso wɔ league a wɔn pɛ sɛ wɔn gye. Nti wei deɛ, nka nyɛ ne bɔ no so anka the Spanish national team no bɛte ase a wɔn rest Lamine Yamal sɛnea ɛbɛyɛ aberanteɛ no ɔba camp a wɔbɛtumi ayɛ okay na wɔasi akan ɛde ama Barcelona aboboko no. Ɛne yɛn nkɔmɔ kakra a me nsa ka ɛwɔ ɛyɛ dwumadie so. Wobɛka a mesa sɛ meka kyerɛ sɛ France wɔn de wɔn second team ana ɛbɔ de tia Colombia. Ne nyinaa mu no, wɔn ti Colombia ɛbɔ wɔn ntena mmiɛnsa ɛma wɔn nso ati mu baako. Wɔn game a wɔn bɔɔ no ɛno ada no, wɔn starting line up a na nka anim ɛyi na usual day no, ɛne wɔn na ɛbɔɔyɛ ɛno ada. Mbappe ɛnso ɔmɔ game yi bi, Michael Olise, Hugo Ekitike, Osman Dembele, Randal Kolo Muani, Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouameni, Theo Hernandez, afei Ibrahima Konate ɛne Andre Rabiot. Wei yɛ players a nka ɔmo starting 11 no, usual ones no, nka abɛyɛ na nka kyerɛ sɛ ɔmo na ɛwɔ mu bɛta. Ɛno ada ɔmo starting 11, ɛno ada wɔn de starting saa players wei nyinaa nso ansate bɛtɛ. Ɔmo bɔ game no ɛma kyerɛ sɛ ɔmo tumi ɛwɛ ne yɛ dada ahoɔfɛ Ngolo Kante mo ɛne ɛyɛ Marco Thuram mo ana kyerɛ sɛ bobɔ saa game no. Ɛno ada nneɛma nso ɛkɔ yie ɛde ma ɔmo. Ɛno na report a me nsa ka yɛ sɛ aberante a yɛfrɛ no Randal Kolo Muani sɛ wɔahwɛ yie paa, wɔn yɛ afa ne squad na wɔn de kɔ World Cup no, wɔn yɛ na aberante no ntoma mite, ɛsiane sɛ ɛno ada wohwɛ Marco Thuram mo bɔɔl no, ɔmo bɔɔl no wɔ anim hɔ yie paa deɛ, ɛne Randal Kolo Muani, Nyame anim nie, wɔn ankasa mu korɔ kɔɔ Tottenham Hotspur. Tottenham mu na wɔn de coach baa na wɔn apam no, wɔn de coach baa na wɔn apam, nti akɔmɛ yɛ sɛ ne bɔɔl no wɔn nsa da nso ehu so yie. Ɛno yɛ nkɔmɔ kakra nso a efi no ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so ɛna anɔpɛ no mekɛte nso ɛde ɛma aberante de din nso ɛde Lacrosse. Report a me nsa ka yɛ sɛ wɔn nso ɛkyerɛ hɔ, wɔn nso wɔyɛ defender, ɛntɛ ɛkyerɛ hɔ no anka ɔne Ibrahima Konate mo, wɔde William Saliba mo ɛne Lucas Hernandez ana afei Dayot Upamecano mu na ɛprɛ. Report a me nsa ka yɛ sɛ aberante, Nyame anim nie, wohwɛ players a mabobɔ mu din paa deɛ a, ɛnyɛ adeɛ sɛ Lacrosse nso no ɛbɛtumi ɛnya ɛyɛ line up koraa na nkaa sɛ wɔn nso atumi akɔ World Cup no bi ade sɛ bi a wɔbi kura pira na obi kura pira. Players yi wɔn dɔɔso yie paa, nti emu yɛ ayɛ den nso ɛde ama the France ɛyɛ defender. Ɛno nso ɛyɛ nkɔmɔ kakra nso ɛne meka kyerɛ ɛde ama. Report a me nsa ka sɛ Eduardo Camavinga so yɛso wokɔ team no mu a, ɔmo nhɛ da nyada no saa. Wɔn sɛ ne form aba fam. Nyame anim nie, Madrid nankasa koraa no, wɔn nhyɛ da ehu bɔɔl papa bi a ɔbɔ. Wɔba na sɛ team no mu nso a, yɛsi de nkrusi no, wɔn nhyɛ da ehu ne yie, nti ebi a sɛ wofa France wɔn mu team A ɛne team B kwan pa a, wɔn nsa da nkan Eduardo Camavinga ɛnso ɛnfa ne nka ho, nti ɛyɛ ayɛ threat ɛde ama sɛ World Cup no wɔn ahwɛ yi a na wɔn atumi agya aberanteɛ no nso emu. Ɛne yɛ reporter Madrid player Eduardo Camavinga a ɔyɛ France nipa efi n'akakye ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Na sisi ɛde Enzo Fernandez yi, Chelsea foɔ, menim deɛ ayɛ aberanteɛ kyɛ sɛ team biara wɔsi so ana Madrid o, Madrid o, Madrid o. Kyɛ sɛ wontumi mmisa aberanteɛ Madrid nkɔmɔ ama ɔnkana no ntum da. Abusua ho ɛsɛ ano ada ɛdeɛ kɔ bisa aberanteɛ sɛ esia paa deɛ. Wɔnyɛ sɛ aman o, mpatɔ tie, yɛmmisa no country o, yɛbisa no sɛ city bɛn paa na onyae a ɔpɛ sɛ ɔtena hɔ. Akɔɛ ma n'ano so, ɔsɛ Madrid. Ɛne ɛsɛ ei, na adeɛ kyɛ sɛ biribiara Madrid, biribiara Madrid. Na ɔsɛ wokɔ Madrid a, the way a Madrid si teɛ no, wɔn nso ɔno Buenos Aires ana ɔno no ɛwɔ wɔ Argentina. Wɔn nso wohwɛ Buenos Aires, the way wɔn asi akyekyere kurodua no, ɛne the way ɛhɔ nipa si teɛ ne wɔn yɔbea, ɛne the way wɔn si da wɔn ho adi no a, wɔn nso wokɔ Madrid a, saa bɛbɛpɛ ana ɛte. Nti wɔn deɛ, Nyame anim nie, wonya city pa ɔpɛ sɛ ɔtena hɔ paa deɛ, ɛno yɛ Spain, wɔn mu kuro baako yɛ fɛ no Madrid. Ɛhɔ na kyerɛ sɛ ɔno nso pɛ sɛ ɔtena. Nti in a way, aberanteɛ mpɛ sɛ ɔka kyerɛ Chelsea sɛ Madrid no deɛ, yɛtwa mu tan ɛne abɛtene yɛpɛ Madrid naa na ɔno nso ɛbɛnya akɔ. Ɛne yɛ report mpatɔ Enzo Fernandez nso ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so a ɛnɛ anɔpɛ yi mebɔ akyire kakra ɛde ama na Madrid nkɔmmɔ yi a yɛdi a, ana report a me nsa ka yɛ sɛ wokɔ Football Observatory baako a yɛfrɛ mu CIES a, wɔn de aba abɛto dwa ɛsɛ wohwɛ teams ahodoɔ ahodoɔ a wɔn nso obiara team a ɔyɛ na wohwɛ kwan a wɔfa so handle players, sɛ yɛmfa player mmra na yɛma no contract tententen na ɔntena club mu no na ɔnsi akan fa ma club no, yɛse in terms of planning ɛne adeade nyinaa deɛ, Madrid ana ɛdi nkan. Womfa team nyinaa de sisi ani a, ɛsiane sɛ ɔmo kyerɛ sɛ woyɛ Madrid a, stability in ɛyɛ player usage no, yɛsɛ ɔmo deɛ no, over the past 3 years, wobɛyɛ ne bi a wɔn use player bɛyɛ 3 years na wɔn gu so use no a, wɔn tumi use player no use no yie. Ɛnti saa deɛ no, wode to nsɛnniɛ ni a, Madrid ana edi nkan. Asa danto no nso no, yɛsɛ wopɛ sɛ bi a player biara no yɛma ne ntena team mu nkyɛ na in a long time no yɛma no contract a, yɛsɛ Madrid nso edi mu ntintima ɛyɛ paa. Ana afei nso no, yɛma ɛyɛ young players kwan yɛn develop wɔn yie na afei yɛmfa wɔn nwura team nso no, yɛsɛ wɔn nso ɛyɛ adeɛ paa. Nti Madrid, wobɛhu sɛ wɔn akɔ akɔsa nkɔda nkɔda, wɔn bɛsa wɔn a na wɔn de wɔn aba abɛtena hɔ na wɔn atete wɔn nkakrakra na wɔn anyini na wɔn ayi so. Mpatɔ, yɛsɛ wɔhwɛ saa nneɛma no a, Football Observatory a yɛfrɛ mo CIES ɛkyɛ sɛ Madrid ana wɔn di mu ntintima yɛ paa. Ɛno yɛ report a mɛnsa ka ɛwɔ dwumadie so. Na ɔkɔ Arsenal bɔbɔkɔ na ɛno ada obi otie yɛ so yi bia, mɛka kyerɛ sɛ yɛsi adeɛ Arsenal, yɛnkɔ international break yi, yɛmmra deɛ na sɛ team na ayɛ yɛ apɛ sɛ ɛsiane sɛ players ne pra ne so ɔmu pirapira. Meka sɛ William Saliba, ɔkɔɔ national assignment no, yɛma no aba fie. Gabriel Magalhaes, wɔno nso the same thing. Leandro Trossard, the same thing. Eberechi Eze, the same thing. Orlean Jurrien Timber, Bukayo Saka, Declan Rice, Noni Madueke, Piero Hincapie ana Martin Zubimendi, ɛno a ɔno nso ba bɛka ho. Na report a me nsa ka nie, Arsenalfoɔ sɛ ɔmo deɛ no, ɛnyɛ sɛ player biara na wapira. Obi wɔ hɔ a ne deɛ no ɛyɛ precautionary one. Yɛse ebi a yɛmpɛ sɛ ɔbɛpira, nti no ebi a ne ho ka kakra bi a, ne ama aberanteɛ no aba ne aba abɛhwɛ sɛnea ɛbɛyɛ epira no nkɔnkɔyɛ kɛseɛ, sɛnea ebi obɛtumi asi akan ɛde ama ne club. Nti ana saa players no nyinaa, yɛgye wɔn nyinaa kwan ɛma wɔn ba fie wɔ abere nanka wɔn wɔ national assignment. Obi te sɛ adeɛ sɛ kani ɛyɛ ɛyi yɛka sɛ Noni Madueke mu nyinaa deɛ sei no, yɛsi ne nyinaa yɛ precautionary measures a ɛno yɛ report a ɛtɔ dwa ɛwɔ Arsenal kakyɛ ɛnɛ anɔpɛ no. Meka akyire ɛde ama nana medi Igor Tudor ho nkɔmmɔ ɛde ama na Igor Tudor no sɛ yɛ wayɛ record o, papa no wayɛ record papa. Ɛno ada tam awia Prime Sports yɛba bɛwie bɛpɛ ɛna ɛbaeɛ sɛ yɛ Igor Tudor makɔ akɔtena ase. Wɔn mu kɔtena ase, Tottenham Hotspur ɛne no ɛse sisi ade ayɔnkofa no wɔn mu ntumi ntoa so biem. Na ɛnyɛ yɛ Igor Tudor nko a, mɛka kyerɛ so ɔpanyin ne din ɛde Tomasilov ana Ricardo, wɔn mu nyinaa no, yɛgye wɔn nyinaa kwan sɛ wɔn mu nyinaa nkɔ, ɛsiane sɛ adwuma no wɔn ayɛ a ɛmfa. Nti woyɛ papa no paa deɛ a, ɛmpɛ dodo obɛdi ɛyɛ 44 days pɛ. Ɛhɛn, 44 days pɛ ana papa no ba bɛdi ɛwɔ team no mu. 44 days no, yɛde sɛ no wokɔ Premier League no mu a, saa Premier League yi a yɛbɔ yi, yɛsɛ ɔmo wɔ record hɔ. Coach a wɔkɔ team bi a wankyɛ koraa no batɔ, wɔn record no, Sam Allardyce ɛna edi nkan. Wɔkɔ Leeds United, wɔanya amoro so a 30 days pɛpɛpɛ, one month, ana kyerɛ sɛ papa no yɛ pam no. Afei Ange Postecoglou yi a wɔn nso kɔɔ Nottingham Forest so, ofi Tottenham Hotspur na ɛkɔɔ Nottingham Forest, wɔn nso 39 days, one month ɛyɛ 9 days pɛpɛpɛ, ana ɔno nso yɛ pam no. Afei wɔpanyin a ne din ɛde ɛyɛ Reid nso, wɔn deɛ Charlton Athletic old days wɔ, wɔn nso ɔkyɛ yɛ 40 days pɛ ana okonya hɔ, na kyerɛ sɛ one month ɛyɛ 10 days pɛpɛpɛ na okodi yɛ. Na ɛyɛ Igor Tudor ɛnso ba Tottenham Hotspur a, wɔn nso ne deɛ yi na kyerɛ sɛ one month. 14 days he 14 days bom papa no ɔma pam no. Nti ɛne yɛ report a efuanom nso ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so ɛnɛ ɛnɔpɛ yi. Mika akyire kakra ɛde ama na metete yɛ ɔmo sɛ Roberto De Zerbi anɔ mpɛ sɛ ɔmo di adwuma no ɛde ma no, ɛsiane sɛ wɔn ne Roberto De Zerbi di nkɔmɔ no, papa no akyerɛ sɛ ampa wɔnya team no ɔbɛkɔkyi. Nti ɛne yɛ deɛ Tottenham Hotspur efiri ɔmo akate ɛde ba. Nti no ɛkɔba nsa deɛ Kudus Mohammed adwumayɛ no ɛbɛsan ba back. Karl-Heinz Rummenigge ɛde nkɔmɔ kakra de ato dwa, wɔsi yɛn ka mu obi antɛ sɛ wohwɛ Madrid team no na wo ne ɔmo ba sɛ no ada Bayernfoɔ kɔyɛ hwehwɛ anim ɛde adeɛ bi kɔto ɔmo social media sɛ ɔmo twɛ international break na ɛwa 2 months tententen. Ɔmo pɛ sɛ ewie ntɛm adeɛ a sɛ ɔmo wɔ Champions League game a ɔmo ne Madrid ɛba abɛbɔ. Nti kyerɛ sɛ ɔmo pɛ ntɛm koraa na kyerɛ sɛ ɔmo atumi abɔ ɛyɛ saa game no. Na ɛno na ɛno ada nsɛntwerɛfoɔ kɔ bisa Karl-Heinz Rummenigge sɛ wowɛ de wei a Bayernfoɔ ɛne Madridfoɔ wɔn mu bɔ yi si ti a sɛ na wosi hu na ɔsɛ Madrid yi a mo deɛ mo kɔ mu asɛm. Madrid no deɛ masa the year twenty ɛyɛ 22 wɔn ne Madrid ɛbɔ ayɛ paa na ne yɛ Santiago Bernabeu. Woyɛ de wei abɔ ne si kwan na wɔn nim so anka kyerɛ sɛ kwankoro bi aso ankɔma win ne saa game na wɔn mu ti yaa ne sɛ Madridfoɔ ɛne wɔn fans yi de wɔn bɛsi ayɛ ɛne nneɛma kyerɛ sɛ wɔn gye n'adi no. Wɔn mu ti yaa ne sɛ kyerɛ sɛ Madridfoɔ ne wɔn supporters yi, Madrid supporters yi ayɛ dedaa ma kyerɛ sɛ game ni ba na wie a wɔn na wɔn alose yi. Ɛna ɔkyerɛ sɛ Madrid ne deɛ, Nyame anim nie, sɛ wo ne wɔn kɔ na sɛ wo ne wɔn si akan a, ayɛ sɛ tsunami paa ɛna ɛba abɛto sɛ supporters ne hyɛ aseɛ ɛsɛ wɔn ɛkenyakenya wɔn ho na wɔn de nsɛmɛmo ne dede ɛde Madrid team n'akyi a wɔanka ebi a wɔayɛ wɔade nsa nka kyerɛ sɛ nneɛma nyinaa kɔ yɛ de ama wɔn no, wobɛtɛn sɛ wɔalose. Nti ɔka ama obi atɔ sɛ Madrid deɛ, sɛ wo ne wɔn bɔ na kyerɛ sɛ ebi a ɛnka bɛyɛ 3 days an ɛy ɛnka bɛyɛ game no 1 minute ameyɛ mpɔn a, ɛnyɛ ne ɛnyɛ wadwen sɛ Madrid no wo ba bɛwe ne, because kwankuro bi a ɔmbɛfa so ɔmbɛhɛw no, wɔmutumi yɛ saa deɛ no. Ɛne yɛ nkɔmɔ kakra nso a ɛyɛ adeɛ sɛ Karl-Heinz Rummenigge ɛde to dwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnɛ anɔpɛ yi no yɛka akyire kakra ɛde ama na ɔwie na ɔsan de atoa so akyerɛ sɛ ampa wohwɛ wɔn mu game ne nneɛma a wɔn hyehyɛ nyinaa deɛ a ɔpanyin a ne deɛ de Florentino Perez hɛ n'adwuma yɛ ɛnyɛ easy koraa. Woyɛ Florentino Perez na wohwɛ kwan a wɔfa so ama Madrid team no ayɛ consistency a Madrid team no anya since Florentino Perez ɛbaeɛ a ɔpagya Madrid ɛde ɔmo kɔɔ so no, the same thing yɛhu Madrid a aba bɛpem nɛ. Nti ɛnyɛ coaches bebree na ebɛtumi ayɛ saa adwuma no. Ɛyɛ kan sɛ ɛnyɛ mpanyinfoɔ bebree ana ebɛtumi ayɛ saa adwuma no, ade sɛ nipa mako mako anom bɛfɛ team a wɔn ma team no gyina so a bɛduru baabi a team no nso aduri. Nti Florentino Perez deɛ, wokyia na na kyerɛ sɛ wotwa obi puru a watumi nso abɔ panyin aba so yɛ paa. Ɛne yɛn nkɔmɔ kakra nso a Karl-Heinz Rummenigge ɛde baeɛ. Ɛne ebisa sɛ neɛ Vinicius Junior yɛte sɛ n'ano da na yɛ so onya ɔbɛkɔ ɛneɛ Bayernfoɔ mo nkɔnkɔfa ne na ɔsɛ ebo asɛm a mu kɛn deɛ akɔyɛ sɛ adeɛ ni hɔ na mpɛ sɛ ɔmo de hyɛ hɔ. Vinicius Junior no, ɔno ɔbɔ team a n'akoma di akyire paa, ɛne yɛ Madrid. Ɛnti ɛbɛyɛ den sɛ Vinicius Junior ɛbɛfiri akɔ baabi na ɔno koraa watete sɛ Saudifoɔ na ɔmo sɛ ɔmo pɛ no. Bayern paa deɛ, ɛmɛyɛ nka ho asɛm because ɛnyɛ adeɛ sɛ Bayern koraa na akwaa nkwa bɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛba na wɔn deɛ ne gyidie paa kyɛn sɛ Florentino Perez adwuma yɛ a onim so onim yɛ no. Ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛgya Vinicius Junior ɛma aberanteɛ no nso akɔ baabi a. Ɛne yɛ nkɔmɔ kakra nso a me nsa ka ɛwɔ dwumadie so. Na Neymar nie, Neymar nso yɛse Flamengo wɔn mu wɔ game a wɔn ne Santos bɔbɔ kuo no bɛbɔ, ɛne yɛ Kwasi ada ɛbɛyi. Report a me nsa ka yɛ sɛ ɛhɔ ne ne last chance sɛ ɔbɛbɔ World Cup no bi anaasɛ ɔmmɔ World Cup no bi a, bɔɔl ɔbɛbɔ no ɛyɛ Kwasi ada di anim yi ana kyerɛ sɛ ɛno nso bɛkyerɛ. Ɛne yɛ nkɔmɔ kakra nso a ɛto twa ɛwɔ dwumadie so. Ɛne mi kɛkyerɛ ɛde ama na Marcus Rashford nso, report a me nsa ka yɛ sɛ yɛsɛ PSG bɔbɔ kuo no wɔn kyerɛ sɛ wɔn nya Marcus Rashford a wɔn bɛpɛ, ɛsiane sɛ wɔn ani gye aberante no akyi a wɔn monitor aberante no kakrakra ɛhwɛ the way ne development ɛnso esi ɛkɔ. Ɛnyɛ PSG bɔbɔ kuo no koraa, yɛsi AC Milan bɔbɔ kuo no ɛkyɛ sɛ wɔn nya aberante no, wɔn nso ɛbɛsan no. Ne nyinaa akyi mɛma no refi sɛ Barca ɛnso ayɛ wɔn adwene sɛ kwan kuro biara so wɔn bɛyɛ na kyerɛ sɛ wɔn atumi ama aberante no nso atumi atena. Ɛne yɛ report a me nsa ɛka ɛwɔ dwumadie so ɛnɛ yi. Meka akyire ɛdɛm a na maame Joao Cancelo, Joao Cancelo sɛ wɔwɔ gyidie yie paa sɛ wohwɛ favourite wɔn bɛtumi agye World Cup yi paa. de a, ɛna na kyɛ sɛ wohwɛ Portugal man no a, wɔn nso ɛwɔ mu yie paa, wɔn nso ɛka ho bi. Na Cristiano Ronaldo, sɛ ne nyinaa ɛyɛ na biribi ɛkɔ yie dema na sɛ Ronaldo ɛresi akan de ama wɔn a, kwankorɔ biara so wotumi sɛ nneɛma bɛtumi akɔ yie nso ɛde ama Portugal man no. Ɛne yɛ report a me nsa ɛka ɛwɔ ɛyɛ dwumadie so. Gennaro Arnon Gattuso ɛyɛ head coach ɛde ma Italy man no. Update a me nsa ka yɛ sɛ yɛdze papa no ɔmo hwɛ ne din ɛne n'adwumayɛ paa deɛ, Nyame anim nie, sɛ ɔmo qualify koraa World Cup na ɔmo bɛkɔ a, wɔn ɔmo bɛpam ɔpanyin because ɔmo wɔ gyidie sɛ Italy team no emu hɛda emia saa. Ɛne yɛn nkɔmɔ kakra a me nsa ka ɛwɔ dwumadie so ɛnɛ mi prɛkyere nso ɛde ama o. Na Jordan Henderson akasa sɛ kwan a ɔmo fa so a aberanteɛ ne din ɛde Ben White, ɔmo bɔɔ ne tutuo n'ano da ɔmo ne Uruguay game no amfa ye, wɔso fans no anya adeɛ koraa. Ɛno nso nkɔmmɔ kakra nie. Dani Olmo nso mate sɛ aberanteɛ no nso ɔgu so a wɔdi nkɔmmɔ ne adeadeɛ no kɔ mpo deɛ ɛhɛ da nyɛ yie. Maame nkɔ Belgium, na Belgium so ɔmo manager ɛyɛ ɔpanyin ne deɛ de Rudi Garcia. Rudi Garcia sɛ wɔn ambition ɛyɛ sɛ World Cup no mbɛgye bi, na ɔde saa deɛ na agu so wɔ hɔ. Nkɔmmɔ no ɔmo gu so ɔmo di akyɛ sɛ nneɛma nyinaa ɛkɔ yɛ di ama waka kyerɛ ne players no sɛ saa da yɛ so no deɛ, ɛho hia yie paa. Alejandro Balde ɛne Jules Kounde, report a me nsa ka ɛyɛ sɛ wɔn nso aba back akyɛ sɛ wɔn ayɛ okay ɛde ama Barcelona ɛyɛ boboko no. Ɛnom ɛyɛ report a me nsa ka ɛwɔ ɛyɛ dwumadie so. Yɛmfa nkurɔfoɔ ama so nsɛm no ɛmfa si a, na afei Fifi Manfred Kofi Kwate ɛmfa yɛn kɔ tadeka board nso na yɛnkɔdi nkɔmmɔ kakra na yɛmmra.